Matthew Asempa tie aduonu nwɔtwe. Na homeda ni twemo no, da edi na awɔtwe kan no ahemadache. Maria Magdalene ni Maria baako no eba sɛ ɔbɛhwɛ da no. Na hwɛ, asase wusu pii. Na Awurade bɔfo firi so sane ba bepree abo no firi ɛdana no, na ɔtena so. Na ne ho te sɛ anyinam, na n'atade hoa sɛ sukɔtwea. Na ne huhu nti awɛmfo no ho popoe, na ɔyɛ sɛ wufoɔ. Na ɔbɔfo no bua se maa no sɛ, Mo deɛ, monsuro. Na menim sɛ mohwɛ Yesu a ɔbɔɔ no asɛnnua mu. Woni ha, na wanya no sɛdeɛ ɔkae no. Wɔmmra bɛhwɛ faako a na ɔda. Na mokɔ ntɛm kɔka nkyerɛ n'asuafo sɛ, wanya no afiri awufo mu. Na hwɛ, ɔredi mo anim kan akɔ Galilea. Ɛhɔ na mobɛhu no, hwɛ m'asɛm. Wofiri ɛda no ho ntam ara adi hu ne anigye kɛseɛ tutuu mmirika sɛ wɔwɔka kyerɛ n'asuafoɔ no. Na hwɛ, Yesu hyia wɔn kaa sɛ, Mema mo ammo. Na wɔba bɛsosɔ ne nan, koto sɔree no. Ɛna Yesu see wɔn sɛ, Monsuro. Monkɔ nkɔka nkyerɛ me nuanom sɛ wɔnkɔ Galilea, na ɛhɔ na wɔbɛhu me. Na wɔrekorɔ no, hwɛ, awɛmfoɔ no mu binom baa kuro no mu bɛkaa de sii kyerɛɛ asɔfoɔ mpanimfoɔ no. Na ɔne mpanimfoɔ no hyiaeɛ na wotuu agyina no, ɔmaa asraafoɔ no sika bebree kaa sɛ, Monka sɛ, anadwo a yɛdaeɛ no, na n'asuafoɔ ba bɛwie ano. Na sɛ yɛduru amrado aso mu a, yɛbɛkyerɛ no mu, na mo ho anka mu. Na ɔgyee sika no kɔyɔɔ sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ wɔn no. Na asɛm yi atrɛ Yudafoɔ mu de abesi nnɛ. Asuafoɔ dubaako no sii mu kɔ Galilea, bepɔ a Yesu kyerɛɛ wɔn no so. Na wohunu no no, wɔkoto sɔree no. Na ebinom gyee akyinnye. Na Yesu ba bɛkasa kyerɛɛ wɔn sɛ, Wɔde ɔsoro ne asase so tumi nyinaa ama me. Enti monkɔ nkɔyɛ amanaman nyinaa m'asuafoɔ. Na mommɔ wɔn asu nhyɛ Agya ne Ɔba ne Honhom Kronkron din mu. Na monkyerɛkyerɛ wɔn sɛ, wonni deɛ mahyɛ mo nyinaa so. Na hwɛ, me ne mo wɔ hɔ nna nyinaa de kɔsi wiase awieeɛ.